Nano Adwoa de yetwam yi na ye de adeduanan no ekohye so ewo Legon na ye hwe se na adeduanan no ekoya na enyasem keto mpanifo titini ani ntini ene to santene ede ba ye yenhwe omai Ghana mpanifo bia etumi pie eye dwumadie no ase. Singing na you ma kantanka eh mompeni mfuwe huwa kantanka wajonsa nyuma beka woman ni achiwe ne atutu abedi natuka techi safu kantanka ne waya maye bibremu efruititi besi sese children's home yera zawansha kwa josafu kantanka ye the three come o man pim didio in Liberia, some food the Adrian go yo. Ya wana be yo. Mama Africa, Obatampa Mama Udende. Yenye Udende yo. Mama Africa, Obatampa Oye Batampa. Yenye Udende yo. Mama Africa, Obatampa so Adwoa she Betsy Ajonya Mishra Ona watira ye say ya kan sempa mayamu die nyame de boy no yanyu ye ho mfanya adwuma anipa bewu na sikati asiti ya mesika ni asida adwene mu bita yemfa ondo santio afi ya proud africana aye bibi fabu hawa obie